Medindi nana osei asibe. Adani de nyina meta hye wo nkuran ewo abrabom. Enen so wo nkuran hyesem baako a bepesem de ma wo. Neno matu ni din se abotre eye. Abotre ewie nkunimde. Abotre ema enipa etimi kokan ewo bibia oyemu. Sa oto na ani abotre ya wabrabo enkoyie. Etimi de haw ebraw. Etimi de amane ebraw. Etimi ti oka ebraw. Etimi de niam bebre ene ebraw. Abotre mu no ni nua oka ho eye nkunimdie. Baako a oka ho a wate ne ho kwa akiri. Ono ye frɛ ne sɛ mehunu yanka. Sɛ wanya abotre a no wantimi anwie nkunimdie a de taba so ene mehunu yanka. Munti asɛm yi. Opani bi a na one ne yere eti ewo kuro bi so. Ewa asumdwiem kama. Akire no opani ni nya haw bi a eye mema hawa afei na ontimi ene ne yere ehiem. Afei duru baabi ne se bia na ne yere no efa na chi. Dani de nyina no mankrofo etete se ne yere no ekɔ baabi ana oye bibia. Saadi ema entitimu kakra eba awadefo yi entem. Da bia na ntiase enya adwuma. Da bia na de ntokwa na eba. Na enye se oba no fa na chi. Na emum na bema no ninkuntwi nti. Dani de nyina na odwen saa de ma oba no. Oba yi ene nyonku bi susu ho se de ekoso ni o entimi nye den. Nyonku tunufu se ene me enko osofo yi ho oya ade na ebia obetimi aboa ama okura ho ode na ekofom no asanya pagya abasoro. Ampa obai ko osofo yi ho ene ne kodwen nsem yi ho ama osofo yi su bona no ho ba se ekwan biara so no obeboa ama ne kunu no enya na fa ahodie. Na emo oka kire nse ya omra mpaebo. Okọ mpaebo ba ku mienu miensa no. Ekonkonsani bi kobo pani amane se anya de wo yire no mahu se. Ono osofo yi ana daane da nyina ogina. Me kura makote nse wo mu gina hwe bi. Edi hwe na ye bibi. Na me yiri ye se ono yire no etwempra. Asemi eha obema ni ye na wanya abotre ehwa ana oye na dwene se ene wo na osofo no de awimbre bi a osofo yi ene nem asore ma eya asore na maami nsu ko hobi na mpaebo na ye den na ye tonwom no mu ehuri na ye bom paye boye nsem a obi ya hwehwe se onyankopɔ bɛyɛ na sɛde ama no no. Obema ni mrante kwa bi asisa nkonti ba asekan ebi kura fatuo ade toa osofo yi ene asoroma ewa asore dem. Won koduro mo musahwe eno an se om to hye osofo yi so ade nkonti ba bro no de bi di aseka twitwa no akopem se osofo yi oto piti. Afi wo wiye no otwaja to asoldam ahia soldai ani mu nieme nyina anche ana polisifo be pie ho. Eba sa no opani ani mranti kwa percent ka obedwane na so wo mo ho anye ha e ma ye kire wo. Tiam ni se ye de wo kwa asenie bia ekodi wo masam
ebra ode won kɔ aseni dua no otemufo no bua wonfo ehye se ontua enema no eka afei osan ade no atumu emfie enum ye ton papa ye japade nyina ade tua asoreda no ani mu niam nyina eka afei ye sa de pani no so sa koto afiase eka ho onu de abotre wansi a ede brewo na nso den kampanifo se opani betime nya abotre ne mpo obisa ne yiri num ne mpo ne yiri na ka bibi Ananse obekɔ sofue ho na okotie mu ye opani se abotre etutu nkokoa na nso opani anya abotre enti dia wose kɔ wie no a aye nkunimdie no ama emom die baaye ani mehunu yanka hwese opani ani mfie kwa ani mu ni asade na kotum eye mafutuo ni se nya abotre e obi biara uyem asem kamu wadwumayem wonantiem wabrabom bibi biara utuo no nyemu abotre na se onya abotre a ebe wie wo nkunimdie onya abotre a edi nkunimdie sonko beba edi amaw na achie no obesere na emo so onya abotre na pre ho e bibi a uyem a ekɔka kowie bihunu yanka na nso na kachiri edi amaw enka achiri ade a wura mu asem bia ba otirim enhye bia pese oye adwene bia opese odwene se odekwa kodi bibe no nya ho abotre na nya ho abotre a edi nkunimdie ebebra odache nkura hyesemni tie ne fa ne mmo ewa brabo shamu nyina